Environmental ayifoɔ no, ɔmo a ɔmo sesa nsɛm de ma yɛ no, ɛsɛ aban de ɔmo ka, nti ɔmo sɛ aban nsɛte ɔmo arrears na aka no. Ɛnyɛ saa adeɛ de ebesi ɛno na Ghanaian Times ɛbɔ na anim hanom no. Ɛna Health Minister ɛda ha ne nyinaa no sɛ electronic medical records new system ɛɛba a ɔmo hwɛ anim sɛ ɔmo bɛ implement new medical record system a ɛbɛboa mo ɔmo bɛnya data baako a wɔn bɛtumi deɛ na n'anu akyɛ sɛ cedi ni nya 60 years no. Ɛna Vice President Professor Jane Nana ɛde to ɔmo anim sɛ ɔmo nyɛ financial discipline na nneɛma no a ɔmo ntumi sustain sika no, ɛma economy no ntumi nyɛ kama sɛdeɛ ayɛ no. Ɔmo nyɛ saa na bibia ɛnyɛ kama. Wei ɛne nsɛm a de Ghanaian Times ɛbɛto dwa ɛnɛ anɔpɛ yi ɛwɔ hɔ no. Metoa so ɛwɔ The Chronicle a na Chronicle hwɛ Ghana ha yɛ nsaase ho nsɛnsɛm ministry ɛdan no na yɛsɛ ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo bɛfa science, ɔmo bɛfa ɛkwan a sɛsɛ yɛn nsaase no asɛesɛ nyinaa no, wɔn bɛfa nyansahuru kwan so na kyerɛ sɛ saa nsaase no nyinaa no, yɛn nso yɛn nsa yɛtumi ayɛ no kamakama na no nso yɛtumi aboa yi. Waste management na ɛkasa sisi ano, wɔn sikasɛm no nneɛma mu ayɛ diamo mu, nti esi no wɔn pa aban no kyerɛ sɛ ɔmmra na wɔn kɔ wɔn mu a wɔn ne nsɛm a The Chronicles nso ɛka ho asɛm. Yɛde The Daily Guide ɛna ɛtɔ so na mepɛ yi adekrata na ɛba ama no sɛ light wave clears air over digital health system shutdown. Ɛna wɔtwi, I think last week no, ɛna saa information bɛtɔ dwa sɛ DEMS na yɛde yɛ adwuma wɔ hospital no ashut down, obie nwie, ɛna sɛ wɔbɛ clear air deɛ nti a na ayɛ sɛ ntoni akrataa no a krataa fɛ ɛtɔ so enum no obɛhu deɛ na Buffer Stock CEO no ne yere ɛna sɛ yɛakyade no sɛ ɔmo awia 78 million Ghana cedis. Sɛ saa ɛho nsɛnsɛm no ɛna akrataa no ɛda ha no a yɛbɔ ama na ɛno a sɛdeɛ anɔpɛ yɛhyɛ ase a meka sɛ Speaker na ne bɔ afu pɔpɔpɔ no, ɛno a na ne bɔ afu ɛwɔ ne MPs a sɛ ɔmo ɛma parliament no a ɔmo ɛnenam ɛyɛ ɔmo ne mo no krataa no ɛɛba wɔn na ɛyi fɛn sɛ Supreme Court nso ɛna adismiss Adu Boahen claims a sɛ yɛ judge na ɔte asɛm so yɛn change no ɔde kɔdan Supreme Court mo na mo nsa bɔ ato atwene baabi koraa so nkɔpɛ baabi mo wei ne nsɛm a Daily Guide bɛtɔ dwa no no pɛ. Metoa so ɛwɔ The Daily Satellite na Daily Satellite na ɔmo ekyirem sɛ ne krataa fa a ɛtɔ so mmiɛnsa na ɛka sɛ no building collapse at Roman Ridge, na ɔmo kyerɛ mu sɛ Roman Ridge sɛ nsɛm bi baa sɛ aborɔsɛn ɛtoa so mmiɛnsa no bubu agu, na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Asɛm bi na ɛka ho asɛm. Engineers no nso no ɛɛ ne engineers ɛne Council of Elders ɔmo hɔ no ɛkyerɛ mu sɛ ɛbɛn bi a ɛmu hɔ ɛte sɛ a ɛbu agu, nti saa nsɛm yɛ ti nyɛ ebu wɔde yɛte yɛ ntumi baabi. Na 2025 Ghana Tourism Awards set for November 14th, na kyerɛ sɛ tourism no awards ɔmo abɛnyɛma no November 14th no, ɔmo nso ɔmo bɛdi ho dwuma dendenden. Na ɔmo nkyɛn mu sɛ ɛsɛ no Health Ministry on truth about national e-health project exposed, na kyerɛ sɛ nsɛnsɛm bi wɔ hɔnom a health ho nsɛnsɛm a ɔmo ka fo ɔmo ho no ɛyɛ apɔmuden ho nsɛnsɛm. Ɔmo kyerɛ mu sɛ saa nsɛnsɛm no nyinaa no sɛbi ɛnyɛ nokorɛ. Wei dede ne sɛ kratafa a ɛtɔ so no nyɛ kasa asɛm yi na wowura mu a ɛmo beebi a yɛhyɛ mmerɛ a ɛnsɛ yɛn mpifoɔ a ɔmo hyia no no a ɔmo kyerɛ mu sɛ donkum a ɛwɔ hɔ na ɛkyerɛ mu sɛ appointment a sɛ for new Chief Justice no, ɔmo a ɔmo adwene sɛ ɔmo nte aseɛ sɛ ɛsiane sɛ saa asɛm yi kɔɔso yi, saa nsɛm yi ɔmo ka nyinaa no ɛpɛnde ɛwɔ kɔɔto a case yi ɛnka ho asɛm no ɛyɛ dɛn ɛna mo no majority no mo yɛ mo adwene sɛ mbɛyɛ appointment bɛyi obi a ɔno nso wabɛyɛ Chief Justice. Wei ɛne nsɛm a The Daily Satellite ɛnso ɛde bɛto wura. Yɛde the Dispatch ɛna ɛtɔɔ so na anɔpɛ yi a President Mahama na ɛbɛto dwa sɛ economy na yɛ sɛ yɛ stabilize no ɛyɛ critical to Ghana's economy paa. The strategy ɔmo afa no ɛno ana yɛ sɛ yɛma cedi no ɛtumi astable paa ɛwɔ dendenden. Na IGP Tetteh no last week no ɛna nkrataa no bɔ amaneɛ sɛ wɔwɛm ɛwɔ US a sɛ ɔda bɔ ɔyɛ tɔ a ne ɛhɔ wɔ polisifoɔ mpanimfoɔ yɛhyia di nkɔmɔ. Ɛnɛ yi wɔne Miss Jessica ɛbɛhyia no no ɛdi nkɔmɔ na sɛ biribiara ayɛ kamakama aboa ama Ghana Police ho nsɛnsɛm no ɛtumi akɔno. Na nwura mu a krataa fa a ɛtɔ so mmienu, mmiɛnsa, enum, nsia ɛna nkono no ne nyinaa no ɛka history of the Ghanaian cedi ɛho asɛm. Tumu Dispatch na page 2, 3, 5, 6 and 9 no wobɛnya cedi no ho nsɛm na waka wɔbɛku sɛ ɛdeɛ nti kora na ɛyɛ dɛ kora na cedi no ɛfa so ɛba. Wei ne nsɛm a Dispatch no ɛda bɛto dwa no anɔpɛ. Metoa so ɛwɔ Daily Graphic. Daily Graphic na ekyirɛ mu sɛ sɛsɛ wohwɛ anim hɔ a na ɔmo asɛsɛ ɔmo ɛsɛ Ghana ha efi ne nneɛma nneɛma ne nwurawura ne nyinaa no egugu abɔnten so, ɔmo sesa no na ɔmo kyerɛ mu sɛ sɛsɛ no. Nyame adom a hoo bɛ November 7th, kyerɛ sɛ ɔmo sika ama a, total shutdown, kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo adwuma nyinaa bɛto hɔ a, kyerɛ sɛ ɔmo nkɔ adwuma. Wei ɛne nsɛm a kyerɛ sɛ Daily Graphic ɛnso ɛde to dwa. Na saa kratakoro yi ara no, wohwɛ ne kratafa a ɛtɔ so 12 no a, ɔmo kyerɛ mu sɛ seesei no ɔmanpanyin John Dramani Mahama ne kyerɛ mu sɛ government aims at stable currency, sɛ ɛbɛyɛ sidi no ɛnso ebɛtumi agyina a ne ho nso ebɛtumi ayɛ den. Na saa asɛm yi a na ɛsɛ no, minister ɛnso ɛkyerɛ mu sɛ seesei no new payment regime to clear road sector debt within 90 days. Ne kyɛ sɛ yɛakwan ho dwumadie a kɔne ɛbɛ ho dwumadie a ɔmo yɛ no, seesei no mayɛ sɛ sika aba, seesei no hɔ no ma bɛtua within 90 days. Ne kyɛ sɛ ɔmo nso ahyɛ ase ayɛ ɔmo adwuma na aboa Ghana yɛ kwantempɔn, na ɛno nso atumi aboa ɔman yi. Public Accounts Committee na ɔmo nso ɛbɔ ɛɛ ɔmo bɔ Ghana Infrastructure Investment Fund, ɛba yɛ sika asɛm ho no, yɛde yɛde apanyin a ɔdan no, ɔmo nso ɛbɔ no abɔ so sɛ improvement a ɛno nso ɛtumi aba ɛwɔ saa sector hɔ no, ɔmo nso ɛbɔ ɔmo aba so. Wei ɛne nsɛm a Daily Graphic ɛnso ɛde baayɛ. Yɛde Insight kowa krataa no ɛna ɛtoa so no nopɛ yɛ Ghost endorses Bawumia. Na yɛ sɛ ɛna ano nkyɛn kura na list bɛtɔ abɔnten sɛ NPC bi ɛnti ɛbɛtɔ adwa no, wei sɔre a menka ho asɛ nam aseɛ, menka hwee, menka hwee, menka hwee. Ndesi obiara twitwatwa ne ho ɛwɔ hɔ nom. Wei ɛne nsɛm a efiri saa endorsement no mu abɛka. Na waste contractors na ɔmo nso de wɔ ne aba sɛ mɛde nkan kan sɛ ɔmo no, ɔmo sɛ aban de ɔmo ka, nti ɔmo hwɛ na aban ɛnsɛte saa ɛyi no mfo. Na ɛ ɛ ɛ friends, Education Minister Honourable Haruna Iddrisu ɛna de ato dwa sɛ ɔsɛ Ghanaian children must not only consume technology but create it. Nse but yade sua yi ɛyɛ ade ɛboa ma etumi create biribi. Nti wei ɛne nsɛm a krataa de Insight ɛde abɛto dwa ɛnɛ anɔpɛ wɔ hɔ. Metoa so ɛwɔ The New Finder. The New Finder na yɛsɛ krataa yi ne hwɛ ne krataa fa a ɛtɔ so 5 no a, GRA, Ghana Revenue Authority, mekyerɛ yɛdwumadie a ɛdi ne kurom a ɔmo a ɛfa tax ho nsɛnsɛm, ɛtoɔ ho nsɛnsɛm, na ɔmo kyerɛ mu sɛ seesei ɔmo a ɔmo yɛ budwabudwa, ɔmo business no ɔmo yɛ no, ɛno nso ɛwɔ fam. Ɔmo ba bɛhwɛ sɛ seesei no 3% 3% no ɔmo bɛyi afiri saa ɔmo a ɔmo adwadie ɛwɔ fam yi, na kyerɛ sɛ ɔmo nso ho atumi aheha ɔmo. Saa krataa koro ya na ɛkyɛm sɛ seesei no Nyame adom ahoɔ bi November 1st no, fuel prices fan ho nsɛnsɛm no, ɔmo nso no ɔmo bɛte so. Na sɛ wei krataa fan no so ɛtɔ ɛyɛ 6 a, ɛno nso ɛwɔ The New Finder. Na saa krata koro na ɛkyɛm sɛ seesei no Agri Business Chamber demands end to grain export ban. Seesei bɛfa yɛ mo ne saa nnuanuanu nsɛm nyinaa ho no, ɔmo abɛhwɛ sɛ seesei no ɔmo bɛtumi aba ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma no nso ntumi ma ɛsɛ. Wobɛ The New Finder, ɛno nso yɛ kratafa a ɛno nso ɛtɔ so 6. Wei ne nsɛm a The New Finder nso ɛde baeɛ. Wonim sɛ ɛnyamba last week krataa no bi ba amaneɛ sɛ ɔmo bɛte ɛmo board, sɛ ɔmo ate Cocoa Board no, sɛ ɔmo bɛte mo board. Ba ɛ ɛkɛyɛ kama. Sɛ ɛbɛyɛ a, because sɛ ɔmo ɛkɔ afa so ɔmo import ɛba, ɔmo bɛtumi ayɛ large scale ma ɛyi wɔ ha o. Odi Ɔmo wɔ ha o. wokɔ Nigeria, I think for the past 3 years ɔmo nfiri baabi a mo Yes, yɛbɛtumi ayɛ. bi na ɔmo yɛ no. Because wohwɛ Volta hɔ no, kwan no ho no ne bɔ akɔsi yɛ, yɛbɛtumi ayɛ ama no ayɛ yie. Na yɛde archives ana ɛtoa so no a, LIMS ho nsɛnsɛm sɛdeɛ mɛka no, ɛsɛ last week no ɛshut down. Ɛsɛ company no a ɔyɛ LIMS no ma wo no, ɔmo wɔ India ha, ɔho ɔwɔ tumi mmia so. Na ɛsɛ no aban ne ba ma no, ɛsɛ ɔmo tua sika koraa ma ne boro so ma ɔmo 30,000 $30 million na ɔmo tua maa ne boro so koraa sɛ adwuma na ɔmo yɛ de koraa nyɛ adwuma papa bi. Ɛna ɔmo yɛ sɛ aban na ankasa ɛde digital system ɛɛba a mbɛboa ama health system no ɛtumi akɔ mu. Wei ɛne ma ne bɛyɛ bɔ. Na krataa no mu ha no, ɛna minority no ɛnso so ayɛ wɔn adwene sɛ ɔmo bɛ boycott CJ vetting no, Chief Justice vetting no. Mpɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo ayɛ wɔn adwene sɛ ɔmo bɛ boycott after sɛ ɔmo kɔ yɛ meeting ne meeting bi akɔ kɔ so wɔ akyi ne ade ade no. Wei ɛne nsɛm. Na fisherman bi nso yɛ nakɔtum 10 years ne nyinaa sɛ wɔdi faale akora a wɔ 13 year old na twɛn mu 18 fo bebree ne wɔ hɔ yi 13 year. Nti wei ní ama ne ba de archives ɛde abɛto dwa na no. Duri wo sɛ nkɔnkɔfa 18 fo no, 18 fo no so. 18 ne wɔ nyini 18. Metoa so. Na Ghana kora 16. Metoa so ɛde the Daily Democrat ɛnso ɛde ama wo. The Daily Democrat no sɛ krataa wohwɛ anim ha, Hajia Maria Mohammed na ɛwɔ mu sɛ adwobrɛw ɛwɔ Asaman Kɛse ahemfo nsɛm a ɛno so wɔkɔ so a pinkyimpinkyia aba so no, ɔsɛ sɛ adwobrɛw ɛnso ntumi nkɔ so. His Excellency John Dramani Mahama na ɔrekyerɛ mu sɛ seesei no ɔsɛ deɛ ɔbɛyɛ bi ɔsɛ ɔbɛyɛ na afei no yɛsi di ɛno nso atumi agyina brane na kyerɛ sɛ ɛno nso atumi aboa ɔman yi. Wei ne nsɛm a kyerɛ sɛ The Daily Democrat nso de to dwa. Na wohwɛ sɛ na mene odi asɛmpa ɛka no a, Environmental Service Provider Association no mu kyerɛ mu sɛ seesei no wɔn sikasɛm a aka mu abosome bebrebe no wɔn hyerɛ a sɛ wɔn hwɛ no sɛ November 7th no wɔn sika no ama a wɔn de wɔn adwuma wɔn de wɔn akode nyinaa bɛgu hɔ sɛ wɔn nso nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn anyɛ adwuma sɛ wɔn ayi no ɛyɛ sɛ efi deɛ ɛbɛdo kɔyɛ paa nti ɛbɛsɛ mpanimfoɔ sɛ wɔhwɛ no wɔn nka ho asɛm. Na Eric Opoku na kyerɛ sɛ ɛsɛ no wɔhwɛ a Ɔno abɔ ne kotoku na ɔba dwan sɛ ɔno nso ɔyɛ kooko adwuma a ɔnu ne kooko mu na ɔbɔ n'aba so sɛ wayɛ adeɛ bi kɔ ɔhwɛ mu sisi a ne kooko ɔdi kooko egu apa so from the look of things no wei ɔnam bɛyɛ 20 bars na kyerɛ sɛ ɔpɛnti ne sɛ num na Bɛyɛ dɔla dɔla no bɛyɛ bɛyɛ sɛ. Wei sɛ 20 bars wei at least bɛyɛ $500,000 kora nyɛ bad. I give $50. Ti saa krataa koraa na ɔmampanin ɛsɛ ɛde kɔkɔbɔ ɛba sɛ Bere a yedi bɔ yɛ nnwuma nkumankuma wɔ kurom ha no a yɛde foreign currency na edi dwuma no, yɛnhwɛ yie na mmara no sɔ yɛn mu a, ɛno yɛbɛdi. Wei ne nsɛm a Daily Democrat nso de baeɛ. Mede Daily Post na ɛretu apɔ ɛha ɛwɔ ha no mɛyɛ sɛ krataa no na ɛrebɔ amaneɛ sɛ buffer stock no ɛsei wɔde ne yere ne ɔno mu akɔ akɔgyina ɛne nnipa 22 bi akɔ akɔ akɔgyina aba mmara no anim sɛ ɛsei wɔn wɔn awia Ghana sika kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na sɛ wei ɛne nsɛm a daily ɛyi bi na ɛ sɛde meka limbs ho asɛm saa asɛm deɛ ɛmɛ dɛ pɔpɔpɔ ɛgɔ health no mimi dɛm bi paa ɛsɛ limbs no ɔbo se aban no sɛ sɛ contract wɔ twam ɔmo de ɔmo new one aba a sɛ yɛhwɛ sɛ system yɛhyɛ aseɛ na ɛnyɛ kora mpo na ebetumi improve ne mo ɔmo hwɛ yie na ɔmo ankɔyɛ contract biara nfa nkɔfa scandal bi ama na amanfoɔ te fie a ɔmo nyɛ nyɛ adwuma nyɛyɛ yɛ warning. Odi wɔn kasa mpanyinfo no mu ni mu nti no. Yɛ warning. Mo de bɛdi kura mpo na ma mo nkɔyɛ no gbayi nkɔ nkɔfa ho sa nkɔ ho sa ho nkwan. Na Supreme Court nso ɛna wɔturo ɛfɛn sɛ lawyer Atakyea ɛne ne client Adubu Ahe motion a wɔde kɔtoo n'anim no wɔn ɛde wɔn nsa benkum kyerɛ sɛ wɔn ato ato atwene baabi koraa adwene wɔn ho sɛ masa pɛ baabi kɔtena. Na ɛyi Gifty maame Gifty yii Gifty Gifty ɔware. Maame wei de waba brɛ wo kɔm ha o. Seesei ɔno ɛna yɛde abɛto dwa sɛ saa time no a na ɔno ɔyɛ deputy national service ayi no director no na ɔsaa saa yɛ ɔno asaa yɛ national service a na ɔsaa da payroll so a na ɔsaa gye sika. Ah nti wɔgye deputy no a na ɔno asaa yɛ national service na ɔsaa gye sika. Anasa nka yɛ boss wɔ ha yɛ gya ɔhɔ so yi. Ebi ase kasɛm bi a na ɔsaa ɔsaa de ho ahyɛ sports mu. Ahyɛ sports mu sɛ ɔyɛ part of the sports. Nti na sɛ double track ɔgye ha gye ha. Ɛbɛ sɛ sika no bɛyɛ how many dollars kɔ na obetumi agye. Sɛ sɛ gya mpanyinfoɔ sɛ $2,000 yi bɛgye $4,000. Ɛnti na sɛ wei ni yɛ krataa ni yɛ gyina so na sɛ yɛde asi na dollar ho asɛm no deɛ wo finance minister ɛka sɛ mo yɛ nka dollar ho asɛm wa ɔdɔ wo nante. Mímí deɛ mímí na mímí kò sika ni wúdà mu sika ni wúdà mu sika ni wúdà. Ampa ampa ɔne sika ni wúdà. Sika ni wúdà. $2,500,000. Sɛ ebi nipa tiri mu ɔdun o. Nipa te na wokɛ sɛ nipa tiri mu nyɛ adwuma nyɛ. Nipa sɛ woyɛ bɔɔso a na wasese a woteɛ ne ade nyinaa no asa ayɛ. Nipa na nipa nyɛ adwuma nyɛ asa ahyɛ sɛ ɔyɛ. Nipa na nipa nyɛ adwuma nyɛ okuro. Ɛyɛ nipa. Because wo ankasa wo yɛ deputy director. Yɛtua ka millions of cedis. Yɛ deɛ fie yi o fie. Ɛbɛyɛ sɛ five sɛn. Sɛ kɔ akɔ bi sɛ seven sɛn 714 sɛ seven sɛn hwan hwan. Emu thousand. Ne wo saa gye bi hɛ akɔ tiri mu ɔdene. Ɛyi deɛ na ɛha ɛyɛ ne sɛ. Wúni ɛkɔ asa. Sɛbi si sɛ ɔsate a first 3 months no na kyɛ sɛ ɛno kora ɔmo hu hwee. Na no de ɔsa de akɔ akɔtɔ ɛyɛ ɔsa de akɔ akɔyɛ ɛyi o ɔsa de akɔ akɔtɔ ɛyɛ bond na 3 months ɔagye mu sika ɛ na wɔde sika yɛ dɛ. Saa maame no kɔ na ɔde sika yɛ dɛ nti yamba ɔde. Ɔde sika yɛ dɛ sɛ na sika so yɛde yɛ dɛ. Yɛde yɛ bibi o but. Ɔde yɛ ne deɛ biribi ehia na. Ba Bible sɛ deɛ wanfa kwan pa so ɛnya ne ho no ɔte sɛ akɔkɔhwɛ bi a obutu nkosua so a ɛnyɛ ne dea. Ɛnyɛ ne dea so. Ɔho ɛnyɛ wo dea. Wobɛbu wo nam fa na wagya fa ɛno na ɛsɛ ɛwɔ mu. Ɛka Ghana ha paa na nka yɛde mmara yɛ kɔ wei sɛ kɔ ɛyɛ fast track court. Ba Ghana wei na kɔbra kɔbra saa na 4 years na ase. Okay. Ɛɛ dollar man. Ɛnɛ ne din wo deɛ do. Wie ma mi yɛ na me me nyɛ mɛ dwuma. Odi case ne hu firi nua ba sika yɛ bɔbɔ so yi paa nti mekɔ na medɔ na medwene ho sɛ mesɔre na $2,000 700 million euros yɛ de adi ei ti mpanimfoɔ yi asɛm o. Okay boss mɛfa akonnwa so agya makyia. Honourable Doctor Brian Acheampong, sɛdeɛ daa mɛka no no, seesei no ɔwɔ Frama ntam, mekyerɛ Volta Region, ayɛ sɛ ɔbɔ no toɔ hɔ no ma ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔstartee nnora, Nyame ayɛ adom a November third na ɔbɛwie Frama ntam no, na kyerɛ sɛ hɔ no ɔbɔ no tɛwtɛwtɛwtɛw na kyerɛ sɛ ɔwie a na kyerɛ sɛ ɔkɔ next region a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, ɔkɔeɛ no nnipa ɛbu fa so wɔ hɔ. Doctor, yɛsrɛ nkwa tenten ne ahoɔden, Awurade ahummɔbɔ ntoa so na wo ntoa a wobɔ no biribiara nso nkɔ yie ma wo. Menkyia Chairman Ike. Woyɛ heavy ɔsɔfo panyin Rev. Anim Aboateng Yɛde Ofori Rev. Ofori Atta Isaac na kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy koraa Akwasia Benkum nyinaa etie show no a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa Entrance Faction Kedua Alonso of Agency so ɛwɔ Aferi Taxi Rank na ne din ɛne GHS so staff no so no da biara mekɔ a mepɔn a mekɔsrɛ wɔn nkɔ na sɛ wɔn staff no wɔn abue wɔn a wɔadi hɔ no wɔn abue mu a katakyie na nti pɔn na ɛna ɛda a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa boss nti na agya sɛdeɛ wokaeɛ no a medeɛ Gya me hwɛ wɔfrɛ kwan anaasɛ Okay. ɛno ano no. Aye. Ɛmu sɛ bi a $2,000 a meka yɛn ɛbɛ pɔne half kora ma. Meka kwan ho. Wiase ehu o. Ɛkɔ fa sɛ ɔbɔ dɔla no. Ɛkɔ fa sɛ ɔbɔ dɔla no. Mekɔ yɛ nhwɛ. Right. Ebi na meka wɔ sɛ yɛ sɛ yɛn kɔ yɛ yɛ prayers yɛ wɔn buku yi. Mɛdwendwen wɔn mu sika yi wɔn pɛ deɛ ne appearance yi. Nkatakyie no akyi bɔne Nsa te mɔbɔ sɛ mmaa no kɔ akɔgye $9,000 o. Ɛsɛ sɛ ɔma ne mɔbɔ. Kasa wɔn kasa bi ma nkɔmɔ si sika kɔ na yasa. Ɛnsɛ ndo ma no so na asesa. O ɔmo bɔ koraa ɔnyɛ kurom ha. Na ehu. Onipa mi mi wɔn ba deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɛyi ɛnyɛ afei na ɛkɔ yɛ biochemistry asɛm na mi ma brɛ mɛ kɔ chemistry na mi ti a mi de kasa no ɔkɔ mɛ tɔ bi tɔ ama o ɔkɔ bɔ bɔ straight ɛnyɛ ba ɛnyɛ biochemistry kura ne physics asɛm. Saa ɛwɔ secondary school o kaa nana owura asɛm na ɔyɛ mi owura asɛm na lɛn na kaka ta ɔmo na ɔmo ɔmo tu fm sɛ saa kwan owu. Ah, okay. Na mo refi ne din ɔmo last time ɔmo ma ne history sɛ ɔkɔ school ɔkɔyɛ science ɔsan to aso kɔyɛ bibi. Afei deɛ ɔte Metro FM na ɛyɛ sports. Owura no no. Kurom ha deɛ. Masa. Wambishi no deɛ. So bɛkyɛ. Mɛnyɛ nyafo na akɔyɛ ayisɛm dabi dabi ayɛ sɛ ɛyɛ anatomy anatomy dabi dabi. Wɔnyɛ anatomy sɛ wokɔbɔ bɔ straight. Wɔhu mi ne wokɔto academy mu. Na wɔnyɛ sika bi. Dabi ana na na wɔtwe deɛ ɔbɛdi hwɛ sika akɔ wɔ mu. $2,000. Na wɔtwe wɔ a day a day. Sika a wɔbu ɔmo account mu sika ketewa. Yo na wobɛkya no abɛyɛ chemistry ne ɛsɛ. Okay, katakye 90.9 FM. Wɔ so. 90.9 ɛna waso gu so a wotie no anɔpa yi amansan dɛ dwumadie no ɛna yɛgu so a yɛyɛ no anɔpa yi ɛno yɛfrɛ me Nyame ba Eric Oduro Junior anɔpa yi menka fa nkyerɛ wo sɛ um, dwumadie kɛseɛ bi a ɛba so na ɛyɛ autonomy experience autonomy experience autonomy experience mepakyɛw autonomy experience ɛɛba so ɛyɛ the 23rd of October 2025, 23rd October 2025 mepa eh, sorry, November, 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 November ne yɛ bosome a yɛba abɛsi mi. October no deɛ no na yɛwie ne nnɛ no. Eti November ne yɛ bosome a yɛba abɛsi mi, the 23rd of November 2025, bosome 11 yi a yɛbɛsi mu yi, ɛda ɛtɔ so 23, ɛyɛ Kwasiada. Nti yɛn nyinaa yɛbɛhyia mu, the annual praises and worship. Yɛn nyinaa yɛhyia mu ɛwɔ the Church of Pentecost, Toase Central, deɛ asɔdan kɛseɛ no ɛwɔ Toase kwan ho hɔ no ara no, deɛ ɛwɔ kwan wɔ na wofiri Toase bus stop nifa so wɔ na ɛwɔ hɔ no. Ɛno ɛhɔ na yɛn nyinaa yɛhyia mu na yɛde ayɛ autonomy experience 2025 yi. Mepakyɛw, ɛyɛ Nyameba Eric Oduro Junior Ministries, Music Ministries, ɛna yɛn nyinaa yɛka bom, nsɔre ahodoɔ nyinaa, yɛn nyinaa yɛbɛhyia na afei yɛde dwumadie no Awurade ayɛ yie atumi de aba dwumadie yi mu. Ayaresa bɛyɛ adwuma, enti obi bi yare ɛna afei ɔhaw bi, amanneɛ bi da obi so a, wode brɛ Nyame nkurɔfoɔ a ɛbɛhyia saa da no. Nyame nam ɔnwomtoɔ ayɛyie so bɛma mponkyerɛ abubu. Afei ɛyɛ nuanom anwomtofoɔ akɛsefoɔ pii bɛba. Jenny Dazi ɛbɛba, Elder Oscar Bante ɛbɛba, Ɔheneba Kingsley ɛbɛba, Rose Kisiwa ɛba, Mary Godbless ɛbɛba, Elder Samuel Lamte egyina mu. Saa nso na yɛn nua Joseph Mensah. Ɛso ɛbɛba. Anadwo bogya. Ah, anadwo bogya. Bogya ka iri bom bom. Aye. Ah. Ɔbɛba. Ne ne we dwe. Ɔbɛba. Ɔbɛma Saa nso na- paa na ɔyɛ me. Aye. Onim ase paa ne nso no na ɔyɛ me o. Meyɛyɛ bi ka no ne nso no mpo na ɔko tia me. Anadwo bogya ka iri bom. Ah, mesɛ mesɛ mɛgye mic o. Autonomy. Ah. Ɛna Dr. Kwaku Gyasi. Mintumi nfa wo ntutu bibia ho. Ɔhene Yesu yi wɔdɔ yɛ nhyira ma wadɔ ne muru mi so. Ayiyi bɛ na mi nfɔ mɔ ntontom bɛ na mi. Asa de nyɔm no ɔmo no nko ama mi. Mi wura Yesu yi kyerɛ mi nea mi na guitar tin tin tin, ah, mɛ sɛ ɔmo saa nyɔm no, autonomy experience. Ɛnyɛ asɛm ketewa na wɔ ka sɛ obi bi yale afa ne Oh ma. yeah. Last year nneɛma sisi. Ɛyɛ na ebi mu fu efi sɛ yɛkyɛ pɔɔtu efi ase. Ɛnum tuo ne ɛ ɛ ɛ ɛkyi ɛ nkɔnsɔn nkɔnsɔn ne bubu yi ɛma wɔfɛ fiase wɔ saa bepie abɔnten. Odi omu kɔbɔ mpa yɛ. Ɛnum tuo ka ho. Fampa no meka sɛ ɛnum tuo ka ho, fampa ka ho. Sɛ ɛnum tuo so ka ho. Eti yɛ mma yɛ voice so kyerɛ Nyame a na yɛ tontom na odi emienu yɛ dɛ. Odi saa sɛ ɛhɔ yɛ fa ɛwɔ asɛm. Bible no nkyɛn sɛ. Ɔnkae. Odi wo nkae. Ɛne nyɛ fɛ fɛ. Odi saa ɔtɔn Ɔpɛ sɛ akɔyɛ ɔpɛ sɛ ɔde nkɔto ama ne mu. Odi ɛna sɛ ɔtɔn nyase na ɛyɛ kɛn. Ɔhwɛ nnwomtofoɔ kuku na mɛba no a sɛ mene bɔsɔ aka sɛ mesrɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn sɔre Nyame ne adeadeɛ a ɛwɔ hɔ nom a ɔsɛ wɔn kronkron sane ne adeadeɛ a sika a ɛbɛkɔ ɔta so Nyame ne makɔ sa. Mesrɛ wɔ mu. $2,000. Mesrɛ wɔ mu a yɛmpɛ mabaa no mapoma biara wɔ hɔ. Wansi wansi bi yɛfrɛ wɔ mu. Ɛno na ɛfɛ sɛ. Mabaa no mpoma. Mesrɛ wɔ mu a. Eti Archimedes dwumadie ne ba so. Dedenden. 23rd November. Ebe masa heat no bɛyɛ den. Hey. Heat no bɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den o, ano bɛyɛ den. Ɛna wo sɛ ɔno sɛ sɛdeɛ woka yi Nyame bɛma ɛsɔ microphone mu ɔpagya mu sɛ ɔsoro abie na abɔfo no sane ɔhaw yadeɛ amanneɛ wɔ wɔbubuo masa anifafoɔ Last ni year nneɛma sisi. Nyame bɛ ɔdom. Papa. Owó Abuakwa. Makro sɛpaase mmom ɛɛ ba abɛsi Gyankoba mpasa atia wɔɔso ɛkɔsi ne kurom amankyea ne nyinaa ɛyɛ Toase hɛ ɛ Toase ne Nkaawi asɔrɔdan yɛ so paa. Ɛyɛ the Church of Pentecost. Toase Central. Woduru bus stop ɛwɔ kwan ho pɛɛ. Ɛnyɛ yɛrɛ kwan o, Gyankoba junction hɔ nom a Gyankoba obu sɛ Gyankoba. Ɛ odi odi ekɔ anim kakra ɛfɔm sɛ no kɔ no. Yes, nfiri Nkaawi na ɛkɔ wɔn nsa nifa so wɔn Toase no ɛyɛ asɔrɔdan kɛseɛ paa te sɛ biribi ɛhɔ ɛna autonomy experience na ɛba so. Etu de ɔfa kaa na ɔsɔ ɔba Toase Church of Pent ɛ meti mu obesi obesi a wuduro no na ɔbɛka sɛ ɛ Toase the Church of Pentecost ɛnu ɛwɔ kwan hɔ pɛɛ, asɔrɔdan kɛseɛ a ɛwɔ kurom ha a kyerɛ sɛ mu nneɛma gye ne asɛm ketewa koraa. Enti wura mu ɛwɔ autonomy experience no ɛyɛ ɛfɛ nsɛn November 23rd. Month yɛ ebesi mia o because first ɛyɛ Kwasiada. Ɛyɛ Anambo. ɛyɛ Saturday. Memenda. Memenda. First ɛyɛ ɔkyerɛ ti Saturday na sɛ yɛsi first na aka 22 days. First ni ɛyɛ ɔkyerɛ. Countdown yɛsi Memenda. Saturday na sɛ asate countdown ti ɛ pɛ shoe pɛ ba kakra kakra bi a de bɛyɛ yi na pɛ handkerchief na pɛ na bra wɔn bɛ hyɛ Akɔku Gyesi ɛnwɔsra ɛne adom a ɛwɔ saa papafoɔ mu so no a na bante no deɛ mɛ sɛ munya praises. Yɛ sɛ odi sɛ mete ase a Ewurade. Odi sɛ mete ase a wowɔ haw a amanneɛ bi da wo so a mesrɛ wo nya abotrɛ yɛnhyɛ hɔ na Awurade bɛtɛ. Ɛbɛpapae ɛbɛpa. Nkonnwa da wo so a Ewurade na mo a motumi ware no ɔmommra na Honhom bɛsane ɛma wo nsa bɛka wo deɛ akɔntuo. Masa Honhom bɛyɛ adwuma wɔ hɔ masa ɔha masa nisuafoɔ bi bɛte akwatafoɔ ho bɛfi. Last year Yɛsrɛ mo nneɛma a. sisi o. Yareɛ no a atena so akyɛ a wode akyinkyini akyinkyini. Nɛ sɛ odi Nyame a no 23rd na ɛbɛyɛ ridiculous bamba. Ɛnɛ neɛ dollar dollar day. Last year ne nneɛma sisi yɛ. Na this year ne bɛboro so. Ɛbɛboro so, ɛbɛboro so. Ah, ɛbɛboro so, ɛbɛboro so. So paa nti 23rd November yi na bɛhyia. King Eben gyina ne nan so. Wonim sɛ yɛ streams ne yɛ biribia King Eben na de yɛto media no so saa. Oh, 23rd nice. no. Nice. Yes. 23rd Yeah, no kama. Fɛ social media no so nyinaa King na bɛyɛ ho adwuma, yɛ video no ho nsɛnsɛm nyinaa ɔno ne gyina ne nan so a ɔyɛ ho adwuma nyinaa. Odi Asɛmpa ne Archimedes yɛ general manager wopɛ sɛ wohu mpanimfoɔ ahodoɔ a ɛwɔ fie nyinaa obiara gyina mu. Nti 23rd yɛn nyinaa yɛbɛba yɛto yɛn nsa de afrɛ obi biara. Yɛntumi ma obiara nan so maako maako, nti yɛadɔfoɔ nyinaa ne ɔmo mpo a afei na ɔmo ntie Katakye FM biara no yɛto yɛn nsa de frɛ mo wae. 23rd nsɔre a ɛwɔ Toase Nkareɛ mpɔtam wɔ afɛre baabi a yɛn nyinaa yɛbɛhyia ɛwɔ Toase the Church of Pentecost 23rd. Ɛbɛyɛ kɛse. Sɛ woyɛ asɔre secretary a, wode agye contract de bia yɛ autonomy. De bia yɛnya mmerɛ koraa de bia yɛ. Ɛyɛ power packed. Yes, ɛyɛ power packed. Sɛ wopɛ dwumadie ho nkyerɛmu biara, sɛ moyɛ anwom anwomtoɔ kuo na dwumadie mu mopɛ sɛ moba mode mo ho bɛhyɛm ɛne ade, ɛɛ mo nso moyɛ dwumakuo bi mopɛ sɛ mo nso moba bi, ɛyɛ annual praise and worship. Deɛ Awurade ayɛ no afe no mu no nyinaa no ɛne yɛde no ayɛ yie berɛ no, na yɛyɛ no saa no, Awurade mmeɛmfa ɔhaw ne amaneɛ ɛwura afe foforɔ no mu. Awurade deɛ bɛtwa afe no, yɛyɛ no saa na Nyame deɛ ɛkɔ yɛn anim. Enti woyɛ nnwomtoɔ kuo, woyɛ kuo bi na mopɛ sɛ moba, mode mo ho hyɛm, mokyerɛ mo tumi, mokyerɛ mo anisɔ de kyerɛ Awurade a, frɛ number yi, 0544 0544 79 15 04 0544 79 15 ɛna 04. Baabi a mowɔ bia, mowɔ Abuakwa, Makro, Sɛpaase, Mmam, baabi a mowɔ bia, fɛre mu nyinaa, nsɔre ahodoɔ bia, anwomtoɔ kuo biara no a wopɛ sɛ mode mo ho hyɛ saa dwumadie mu no, wode frɛ 0544 79 15 04 0544 79 15 ɛna 04. Odi yɛmfa ɛyɛ ɛfa me ho ne kakra wai na yɛmfa kwan so ne yɛnna Keneben ase, yɛnna yɛn mpanimfoɔ nyinaa ase. Yɛyɛ live ɛwɔ social media no so, Katakyie FM TV ɛyɛ live ɛwɔ hɔ nom. Afei ɛsɛ de bia meka sɛ adwuma deɛ, sɛ ɛyɛ coordination ɛkɔ a, ɛboa ma adwuma no ɛyɛ smooth, ɛma biribiara yɛ kamakama. In fact, yɛbɔ obiara aba so, bie play ne part a ɛboa ma adwuma no ɛkɔ smooth papapapapa. In fact, yɛde aseda ma obiara. Yeah, yɛ team no deɛ yɛ solid. Ɛyɛ very, very, very solid, very, very solid. Na team wei, mebɔ Nyame mpaeɛ sɛ Nyame bɛma yɛakɔ yɛn anim. Yes, very, very na ebi a daakye daakye kora Nyame de TV aka yɛn ho. Na team wei input no biara biara de ne kama kama kama. Ɛma adwuma no kɔ kama kama. In fact, yɛbɔ obiara aba so. Kama kama kama. Yɛ aba so. Kama. Yɛbɔ obiara aba so. Right, yɛmfa ɛfa me ho no mmra. Yes. Yɛntoa so na yɛnyɛ adwuma. Nti ɛbrɛ so sɛ menkɔ no straight o. Ayɛ nkɔ Ah, sɛ ɛfa me ho, ɛfa wo ho, ɛfa me nso me ho, ɛfa yɛn nyinaa yɛ ho, ɛna yɛde ɛbɛgu w'anim anasɛ ɛyɛ nkɔmmɔ nkete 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 ma me wodi asɛmpa. Me ne producer Champo Moga sɛ kin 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 ɛbɛn yɛn nyinaa no yɛaka mu a sɛ yɛde yɛ hit nko ano wei de ba na wei sɛ na sɛ ɛkɔ saa prince mu nyinaa tɛkyɛ biribi a ɛyɛ nkɔsoɔ ɛwɔ hɔ ma me di mu na mmra ma hoi ɛde ama na ɛnɛ nsɛm no ɛɛ skills na ɛyɛ ana wi sɛ ɛbɛka ho na ɛyi firi na ɛnɛ Ghana ha no deɛ, ɛ papa bi na ɛsɛ ne nan fofoɔ no asɔ asi ne so. Ɛdi nti ɛna ne nan fofoɔ asɔ asi ne so, yɛde ho nsɛm ɛbɛba ɛnɛ na nka Reverend anka mɛgye ne comment about saa story pa na Jamaica ho nsɛnsɛm ɛnɛ ɛbɛyi bi ama atiefoɔ ho sɛnea Jamaica incidents nti wo yɛ amanfoɔ yɛ pray for Jamaica. In fact, ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapa wɔ hɔ nom a yɛde ɛwɛwɛm Jamaica ne yɛde ho nsɛm na Nyame bɔ wɔn ho abɔbɔ yɛ a wonim abɔbɔ yɛ a ebi fɛ ndadeɛ ken na abɔbɔ yɛ a no sɛ deɛ baabi a level na wɔde aduro no yɛbɛyi akyerɛ tiefoɔ. Nti wodeɛ vɛm Katakyie Live on Facebook, wode type Katakyie Live on Facebook na de kɔtwɛn yɛ hɔ. YouTube no nso no ɛyɛ Katakyie FM TV, TikTok no yɛ Katakyie 90.9 ne sɛ wuram hɔ wobɛhu biribiara live ɛwɔ hɔ no ma kyɛ sɛ wobɛhu. Awurade, Ghana ha kuro yi ano ho nsɛm paa deɛ na yɛbɛwura mu ɛwɔ SHS. Nyame ba sɛ wokɔda aboarding SHS. Woda aboarding hɔ, wokɔ first day no, wobɛbisa wo asɛm bi na asɛm bi ɛnneɛma bi asi wɔ ha. Bɛɛ de ho na wo pae. Awurade Nyame, Nyame, yɛde ho nsɛm na ɛyɛ Awurade kurom ha paa de agorɔ wɔ ha no mu na Ghana Fire Service ɔmo ayɛ adeɛ bi. Ɛdeɛn ɛna ɔmo ayɛ a Awurade Nyame paa na bɔ nipa ho ba yi o? Eti yɛde ho nsɛm ebegu anim a wei ɛne nsɛm a yɛaboaboa no nɛ ne ɛde ebegu anim na sɛ mi nwura mu straight a ne yɛhyɛ aseɛ ɛfiri Jamaica. Nyame ba, Sunday no ana yɛhu sɛ nneɛma bi de nam mframa mu ɛɛba a na kyerɛ sɛ ne nyinaa ne sɛ wuram ɛwɔ Jamaica southern west ɛsɛ nsubrantan bi anaasɛ nsuo atwia fa kuro no so nyinaa. Ne nyinaa ne sɛ Hurricane Melissa, Hurricane Melissa, ɛna ɛsɛ ne din dɛ paa, ɛna ɛsɛ ɛfiri nsuo no ase ɛna explode ɛna ama nsuo no bɛtwia fa kuro no part baabi te sɛ ɛkwan, nsuo, ɛdan. Kyɛ sɛ ɛde adeɛ kyɛ sɛ adwiri no nyinaa agu ayi kyɛ sɛ in fact ɛwie to wɛn katakyie katakyie live on Facebook in fact ɛyɛ awerɛhosɛm papapapa ɛde kaa ɛkɔ ɛde nsuo kɔ Katakyie ɛde gift ɔware ne ne dansi ano anka nsuo de ne kɔ sika na owia yɛ na wafa na ɔde yɛ allegedly allegedly wawia no allegedly wawia no nka ne dansi anka de ne kɔ in fact ɛyɛ awerɛhosɛm. This is serious. Ɛwɔ Jamaica. Jamaica. Afa hɔ baabi. Ɛno anadwo na me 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 follow nneɛma bi wɔ BBC ne CNN na awerɛho. Ɛyɛ awerɛho sɛ. Ɛyɛ afa bibiara afa bibiara. In fact Hurricane Melissa ne bi no ɔmo nsesa na nyɛ destroyer. Adwiri dan nyinaa. Baabi a ɛde kɛɛ kɔ ɛde mmoa ɛkɔ. Video baako koraa mpo wɔ hɔ na mepɛ sɛ na meyɛ de anaasɛ ntumi nyɛ yi ka mede ba. Ɛde ɛde nnua ɛde nnua nyinaa ɛkɔ nnwan ne ɛyi nyinaa de cars kyɛ sɛ ɛ ɛ in fact ɛyɛ awerɛhosɛm papaapa Jamaica awerɛhosɛm a ato wɔn no mm yes ɛɛ sɛ wɔn da nsuo no mu sɛ wɔn da nsuo nti wɔn de nsuo no ɛpie firi nsuo no mu na agu afa anka dɛ ebesi wɔ akra no deɛ ebi nti na yɛ nyame de akyɛn yɛte yɛ na nka na nka ɛbɛyɛ dɛn. Eh, nka de ade na ɛbɛyɛ. In fact, ɛyɛ eh, asɛm a wostate yɛ deɛ. Ɛnyɛ baabi a de bɛwie yɛ no na. Nka ɛbɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ baabi a de bɛwie yɛ na na apɛ sɛ de bɛwie. Na nyame ba. Bra. Ɛɛ kurom ha no ankasa deɛ ɛnsɛm wɔ ha paa. Ne nyinaa ne sɛ ɛnsɛ mmarima deɛ yɛ yɛ nnamfoɔ. Ɛna modi mo ho agorɔ ara kyɛ a motumi di mo motumi ka nsɛm bi akyerɛ mo ho. Na man bi ɛna kyɛ sɛ wɔne ababaawa bi awo. Ɛnna ɔne ne nnamfofoɔ no kɔɔ sɛ wɔrekɔ ɔrekɔ akɔsra ne yere no, na wakɔ gyegye ne ba no kakra, enti wɔnkɔgya no na wɔnkɔ. Wɔkɔduru hɔ nom a, wɔhwɛ akwadaa no na ɔhwɛ papa no. Wɔhwɛ akwadaa no hwɛ papa no. Wɔsɛ hɛ, efi baako ano sɛ oyere nipa bɔne ni papa. Enti maame paa deɛ a wayɛ yi, Ɛni video mi hwɛ papa no papa ɔtue maame sɛ ne kunu ne ba nie. Atiefoɔ ɛyɛ ne ba. Hwɛ akwadaa yi o, akwadaa yi anim. Hwɛ n'anim na hwɛ papa yi anim. Enti ɛyɛ ne ba nie. Hey! Ne ba pɛɛ nie. Yɛ mmaa no aba no deɛ mu twa fa yɛ ho dodo. Hwɛ papa yi anim paa na akwadaa yi anim. Wotumi sɛ buroni baa bi paa hwɛ papa bi nso dwodwo no hwɛ hwɛ ɔse ba no nyɛ ne deɛ ɔmfa nkɔ mo hwɛ atiefoɔ mo hwɛ. Ebia na akwadaa no sɛ ne maame. Sɛ bia na ɔsɛ ne maame. Wei de deɛ na ɛnde baako kora mfa ho. Sɛ bia na ɔsɛ ne maame. Papa ɔtue maame sɛ ne kunu ne ba nie. Atiefoɔ ɛyɛ ne ba. Hwɛ akwadaa yi o akwadaa yi anim. Hwɛ n'anim na hwɛ papa yi anim. Enti ɛyɛ ne ba nie. Hey! Ne ba pɛɛ nie. Yɛ mmaa no aba ne deɛ mu twa fa yɛ ho dodo. Hwɛ papa yi anim paa na akwadaa yi anim. Wotumi sɛ buroni baa bi paa hwɛ papa bi nso dwoodwoo no hwɛ. Hwɛ, ɔse ba no nyɛ ne deɛ ɔmfa nkɔ mo hwɛ, atiefoɔ mo hwɛ. Okay. Ɛsɛ yamba. Papa. Eh boys yɛ ha adwene o. Na sɛ in fact no kora deɛ baako pɛ. Ei, sɛ ne mɔmmerɛ koraa mfa papa no o. Ah. Mese ne maame. Sɛ ne baba te wɔtumi afa ne maame nkoa te sɛ ne kasa n'ani koraa n'ani kɔ sueze koraa nsa ne papa. Ah, at least ɔsɛ baako bi ɔho. Dabi dabi dabi. Body ne nyinaa nsa wa ɔsɛ Ei wei deɛ deɛ na ɛndeɛ ayi ne ho dodo na ɛsɛ wɔde ne namfofoɔ ma mu tizi ne saa nsa akora no deɛ ahahahaha ne ne nkɔ koraa ɛwɔ hɔ ma wei ɛne nsɛm a ɛsi ɛwɔ Ghana ne ameba sɛsɛ kurom na no wowuram hɔ nom a abobo yɛ ano fam motokin okay na motokin yi ɛna sɛsɛ no woduru kurom hɔ nom a baabi a level no de duru no Ano ayɛ den papapapapa. Esei aboboyaa adane kaa. Yeah. Aboboyaa adane kaa. Akyire no anka yɛse yɛmfa mpake ntoos, banku, bɔɔdeɛ, bankye no. Ɔmo de seat abɛsi hɔ nom, ɔmo ayɛ no trɛ. Anim trɛ, akyire trɛ, ɛna ɔmo akata Pradeɛ na wokɛn anaa? Daabi. Aboboyaa Aboboyaa na esi hɔ, aboboyaa. Ɛnie, anim trɛ, akyire trɛ, ɛna driver n'ani ka ho. Ei, hwɛ deɛ anim ha. Ebinom hwɛ akyire ha na ebi nso anim hwɛ driver no ani hɔ. Abɔbɔ yɛ a ɛne tere ɛna tere soso hwɛ driver no hɔ. Wɔn de nneɛma bɛba o. Ɛna tere so hwɛ driver fo no. Wɔyɛ aboso kaafoɔ na ɛyɛ. Tere ne hwɛ akyire na tere hwɛ ha. Ɛna driver no ti anim na yabɔ yabɔ akata. Eti nneɛma no wode bɛgu soro. Ɛna ade dwom no bɛgu soro. Ɛkyerɛ sɛ, sesei no, sɛ adeɛ nka yɛdidi ho nkakrankra no, ɛsɛ mo yɛafo bɛyɛ teretere. Ɛbɛyɛ no kyerɛkyerɛ. Ei, sɛ kurom ha de ano ayɛ den o. Seesei ano ayɛ den papapapapapa. Seesei no, aboboyafoɔ nso de wɔn ho agye mu. Wɔn sɛ nneɛma no a wɔsoa no, wɔn nnya sika. Wɔn pɛ sɛ wɔn fa nipa. Eti ɔno ɔfa nneɛma na wasan agye wo pragea no adwuma no aka ne deɛ no ho. Eti ɔno nko ɔfa nipa six. Na wasan afa nneɛma Na wasan afa nneɛma sɛ agu soro. Ɛdeɛ de firi pɛ bɛyɛ no. Ɛdeɛ de firi pɛ bɛyɛ no. Nti ɛsɛ deɛ ɛyɛ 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 made in Ghana only in Ghana Ghana pɛ ɛna saa nnwuma wei ɛkɔ na nyame ba bra wokɔ SHS wokɔ da boarding house na first day na deɛ na wɔde yɛ wo deɛ na wohu yɛ wɔn yɛ ɔdɛn. Me deɛ ɛɛ me first day ne deɛ me nhyia nipa papa. Enti ɔmo anhyɛ da ambuli me saa. Ɛyɛɛ kakraa bi na ansa no ɔregyae ne mu ama nneɛma akɔ m'anim. Nti wayɛ sɛ polisini no, wofa polisini adamfo a na ɔhyɛ da yi n'ani. Ɔse mo mafia akwaa no kakra ma me, na ɔma mafia no. Owie a ɔsan se ei ɔkafo o mekɔgye abɛ wo so, ɔboa ɛmma. Na wo wuram, they say nkwadaa yi kɔɔ ɛyi ɛkɔɔ sukuu koraa nkyɛɛ bɛyɛ 2 weeks nie. Na ɔmo kɔɛ na sɛ ɔmo kyeele saa obiara anyɛ ɔmo hwee. Sɛ ɔmo nim nea ɛba. Anɔpa paa Monday yi a etwaa mu yi, ɔmo asɔre anɔpa, adware dware asɔ ɔmo white, ɛna ɔmo kaa kii, ɔmo kɔ class, obiara afa ne bag abɔ ne ti, ɛhɔ na seniors no bɔeɛ, everybody out! Ɛna ɔmo nyinaa bag bɔ ɔmo akyi, ɛna ɔmo gyina na ɔmo sa ɔmo line, ɛna ɔmo se, monto, yɛ yɛntwa mmoa kantinka. Anɔpa no a ɔmo kɔ class no, Ɛna abɔ mu nyinaa line. Ɛnie mo na mmea ntie yi. Wei ne yɛ classroom n'anim hɔ anaa dormitory? Classroom na hɔ. Monday anɔpa. Ɛna yɛyɛ ntwa mu akatinka. Yɛyɛ ntwa mu akatinka. Ɔn sɛ saa nneɛma wei nyinaa na ɛ ɛ ɛ ɛhyɛ puu. Oh yeah yeah yeah. Saa nneɛma nyinaa na ɛhyɛ puu ma. Awurade Nyankopɔn sukuu paa sukuu asɛm. Ɔn sɛ ɛma woyɛ den. Ɛma woyɛ den ɛna ɛma wokɔ school board ɛni those staff na ɛma ɔni yɛ den. Ɛdada mmafoɔ no so bi na mu osu. Ah mɛhu mɛhu obolo twe baako ɛna ɛ. Ɛna ɛho to yɛ yɛ ntwa mu. Esi ɛyɛ sɛ dada mmafoɔ no bi nso na mu osu. Wɛ wusu ha na ɔbɛdi ndomi abɛda. Aw Awurade. Ne senior baako. Ah senior man no. Organizer. Ɛna senior man baako nso kuta abaa gyina akyire hɔ. Awurade. Senior man nti deɛ ɔba katakyie live on Facebook a ɛne katakyie FM TV no nso a wobɛhu ɛni ha senior baako nso kuta abaa gyina no ano kai okuta sɛ shovel sɛ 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 wowura mu sukuu mu na ɛsɛ yɛ ntwa mu kɛnti ɔmo nyɛ hu hwee hwɛ na nyame bɛyɛ last story ɛde to dwa na sɛ okay yɛkɔ yɛ anim a ɛna anɔpa yi mesi kurom hanom deɛ ɛ wowɔ hɔ ano ahwɛ ɔho yie okay na Ɛɛ wo wuram wɔ wo ne ba. Ne sɛ ɛɛ ɛɛ ɔmo wɔ hɔ nom a na kyɛ sɛ ɔmo ahu sɛ wisie firi baabi a ɛba. Ana wisie wei deɛ ɛyɛ adeɛ obi na ɛhyɛ tae anaasɛ deɛ. Ɔmo kɔ yɛ a obi 5 bedroom house ɛna gya dam tɛtɛtɛtɛ ɛna mmeranteɛ mmerɛ obi mmerɛ obi mmerɛ ɔmo kɔ frɛ na fire service foɔ bɛn hɔ wei ne ba fire service station bɛn hɔ wei ne ba hɔ koraa efutu ɛsɛ efutu wɔn ɛyɛ ɛyi hɔ na ɛyi mpɛ so atɛ ɛbɛn sɛ minority Minority, leader afei no. The then minority leader. Fire service ɛwɔ hɔ nom kɔduru hɔ nom a nyame ba Yee. ɔmo de daase na ɛsɛ sɛ nsuo akɔgu no mu gya no ah o sɛ ah. No dabi bra bi san bra bi. Ɛna da hɔ yi ɛni fire service ɔmo de daase ɛna obi afo agyina polytank no so ɔmo ntumi afɔ fire tender nkɔ wei na ɔmo de kɔ ɛsɛ ɔmo de kɔdum 5 bedroom ɛna esi hɔ no. Obi 5 bedroom house wode wode ɛyi wei yɛ de dum ɛ extinguisher ketekete wei na de ko 5 bedroom house ɛni wei na ɔmo de ko dum no extinguisher wei na ɔmo de ko dum fire extinguisher. Ɔmo ntumi afa fire tender na ɔkò gyina so na ka obu nsuo na na egu nso ɔmo de daase bɛyɛ ne ni daase ɛni o fire service fɔ na ɛbɛ o daase 5 bedroom house ɛsi ko ɛsi o kurom ha deɛ nsi nyame ba kyɛ sɛ 5 bedroom house ɔmo akyerɛ ɔhoro ɔhoro glass no so ɛdan a nsu a ɛyi a ɛsi wɔ inside no ɛna ebi si fi ɛso hɔ ba ɔmo de daase five. Bedroom house mo de fire extinguisher na kɔɔ sɛ mo de kɔgu mu na ada ɛyɛ ɛyɛ ɛsɛne na ne gya ato mu abɔnten. Etu deɛ ɛtie fam mmra Katakyie FM live wɔ Facebook dɛ Katakyie FM TV wɔ YouTube. Hey! Nti ha deɛ mesrɛ wo, wowɔ fie a wowɔ cylinder hwɛ no yie, wowɔ light na ɛgye tetetete a ma electrician no hwɛ, nkɔyɛ. Hwɛ wo nneɛma a ɛwɔ fie no yie na saa de wei ɛto wo a infact wobɛda abɔnten sporter koraa womfa sɛbi supporter koraa hwɛ a womfa wei sɛ de de bie no ɛkyerɛ sɛ wɔbɛfa supporter sika wɔ hɔ nom a womfa. Ebia woredware na ebetumi afa wo fon apue. Wontumi mfa biribiara mfiri mu o. Dasɛn! Ɛdan nso ne fɛ paa. Sɛ well finished, well completed. Yɛ yɛ wɔn de agyapa tiles so na ato ho nyinaa o. Wɔn de wɔn de agyapa tiles ɛna ato ho ɛna ato ho ahwɛ to ho nyinaa kɔ akɔsi ɛna wɔn de ayi ɛfɛn sɛ St. Louis nso ayi na abɔ so. Abɔ so. Oh, ɛna ɔmo de ne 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 paint no bi apenti soro no kakra. Ɛna ɔmo de agyapa tiles ato nti wobɛkɔ kitchen paa ahabantin ni wobɛkɔ kitchen paa no a na agyapa tiles no di ahim saa na ɛhwɛ nea atie. Hwɛ da asɛn. Ai wurade kurom ya paa. Remember, remember, uma de wa kura ha no. Dabi. Ɔma wei mu deɛ ɔno sɛ woyi Bangladesh firi hɔ a ɔn Ghana na ɛwɔ hɔ. Wotaa ka saa asɛm wei o. I'm telling you, man. Ghana is a country of jokers nyinaa. Kuli believe sɛ ɔman fire tenders a wɔn man no mu nyinaa no. Emu 20, emu 8 pɛ na ɛyɛ adwuma. Nti sɛ wo te ɔman yi na wo no. If you put this on camera. So wate ase. Anaa on video. The look at how the energy. Oh. Sɛ ɔmo de daasɛn. Ɛbɛsesɛ. They Ɛna have ɛsɛ the sesa will. nsuo. But tender no. Ɛsesa nsuo kɔkɔ 5 bedroom a. Wo baako bɛkɔ kura baasa bɛfa bi akɔ no na deɛ ɛbɛhyehye. Na ɛho na wode horo inside na ɛhye no wontumi nwura hɔ nso ka fire tender yi anka hyew hyew na anka kyɛ sɛ ɛwura inside no nyinaa na anka ɛhɛ Ɛdɛ firi soro. Na anka ɛyɛ hye. Ba yɛtu nsuo no so gu fam. Dasɛn bɛyɛ dɛ kɔ ato aduru soro ɛnkɔ. Bɛyɛ dɛ wato. Me no wonder sɛ Nyame ba wohwɛ countries with lowest IQ da lowest IQ top 10 Ghana fo yɛhyɛ mu bi. Bɛda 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 bɛ eight. Yɛhyɛ mu bi. 6 ana 8. Ah yɛhyɛ mu bi. Ɛsɛ Africa hanom yɛne Cote d'Ivoire na yɛda mu yɛne Cape Verde ne South Sudan ɛna Guinea foɔ. Ɛsɛ yɛadwene no ankasa ankasa no ayɛ biribi wɔ hɔ sɛ ɔman yɛ ti mu a yɛhu sɛ disaster bi abɛtumi asi nti yɛtwɛn ama no asi ansa yɛtumi ayɛ initiative akɔfa ambulance saa ta ne yɛ ambulance ne yɛni bi ɛmu ti kɔfa ambulance ba ma sɛ abɛsɔre saa issue nti nti na fire tenders ɛka wode kako obi wɔ kɔpɛ esi hɔ nom petrol nim wobɛtumi afrɛ me ɛsɛ fuel asa hwan na ɛwɔ sɛ ɔyɛ fuel no ho adwuma megye sɛ anoma nketenkete a yɛyɛ mamufo ɛbɛnya afiri mu hɔ wotumi frɛ sɛ nsuo nim na esi hɔ yɛ dɛn fire tender si hɔ nom ɛwɔ fi ɛhɔ na wɔtɔ dame hɔ ne nkɔbu nsuo no nfa mu ma mo eti mo ntumi mprepare mo sɛ yɛko wonim sɛ deɛ ɔmo de yɛ wonim deɛ ɔmo de yɛ ɔmo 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 de ɔmo kɔbu nsuo no a na ɔmo de ɔmo supply manfo na ɔmo gye sika. Saa mo. Ah, nyamba wonim. Mente. Eyi ah mo ka so wonim. I'm not into that. Oh. Mempa. Ɔmo de supply houses na ɔmo ni nsuo no. Obi wɔ kɔ ɔmo kɔ bu nsuo na. Osi ne dan. Ah, ɔmo de ɔmo de ɔmo de ɔmo de supply ɔmo nsuo. O de ba yɛn fɛ fire service panyin wɔ ha na ɔbɛka saa asɛm yi de akyerɛ. Ɔmo de mo de otu kɔ a mo si de bi nsuo nim. De bi nsuo nim so ɔbɛkɔ na eyi ɔmo de ɔmo yɛ yi. Na obi bɛ seɛ no wɔn ani ada hɔ because. Yes. Ɔmaa wei de biribiara bɛtumi asi yɛwɔ te ɔman mu a emu mpanimfoɔ ne nkura nyinaa edu mmerɛ bi a asɛ ɛha adwen ɛha adwen ɛha adwen ɛha adwen o yɛka sɛ ɛha adwen paa deɛ a ne yɛ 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 bɔ hwɛ obi tɛ obi 5 bedroom house complete yɛde da asɛn na ekudum gya obi si soro deɛ yɛ nso obi si soro ɛna wɔn bu nsuo pɔ si pɔ. Odi yɛ fɛn si. Eti na mba ne sɛ ɛ yɛde asi awerɛhosɛm wei nam yɛde wura ho yɛbɛsrɛ ɛ minority leader yɛde mpɛsua so saa fire tender na ɔhwɛ na ɔnyɛ ho adwuma. Ah, because Ghana ha de yɛ ebu ne paa, ɔyɛ very very respected person ɛwɔ Ghana ha no, obi ebu ne paa because of ne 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 activeness a ɔyɛ ne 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 nneɛma bi a ɔyɛ no ne sɛ mepɛ n'asɛm paa. Enti na sɛ nyame ba wei awerɛhosɛm wei so na yɛgyina na. yɛde asi na sɛ deɛ aka nyinaa no atoa so. Me Wodi Asɛmpa, me ne Mogas yɛ producer papapaa na sɛ ken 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 eben aha meka sɛ adwuma no ɛyɛ sei anaa ɛyɛ sei a ɛsɛ production no ɛyɛ team work na sɛ biribiara no ɛkɔ so ɛbia ɛyɛ nkɔsoɔ Right. ɛwɔ hɔ ma ɛsɛ yɛde asi ama Odi mi deɛ da aka ase. nyinaa ɛtoa so. Katakyie 90.9 FM ɛso ɛni anɔpa yi St. Louis Ventures ɛna ɛteɛ mu frɛ wo yi mepakyɛw phones papapa deɛ ne fie ɛyɛ St. Louis Ventures mepakyɛw ɔhaw ne amaneɛ biara ba wo phone ho ɛma ne nyɛ wadwendwen te sɛ wo phone nti wɔnhwɛ a woda a wonna nanso so St. Louis baeɛ no woda a wobɛda ɛfiri sɛ ɔma ɔma wo phones a ɛyɛ papa na afei wo nso watumi ayi su. Mepakyɛw accessories na ebia bi wɔ hɔ, home appliances papapaa ebi wɔ hɔ, ɛno ne yɛasɔ ahwɛ ne yɛagye atum. St. Louis na ɔse Buronya yi a ɛreba yi ɔmanfo a wɔrebue shops nyinaa no yɛsrɛ mo mommra na mommra mmɛto nneɛma wɔ ne hɔ ɛfiri sɛ wɔno nso ɔrema mo discount na biribiara nso atumi akɔ so de ama mo. Mepakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔno wabue ne ntaban mu nti wama kwan sɛ biribi biara bra na bra bɛgye bi. Sɛ ɛyɛ home appliances oo, sɛ ɛyɛ phones and accessories oo, bra na bɛto bi kɔtɔn, bra na bɛgye bi na wo nso wɔtumi ma wo discount na biribiara ɛnkɔ so. Wɔse phone no wobɛtɔ na sɛ afe mmaeɛ na ɛsɛe a, wode ba a, wɔyɛ ho adwuma de ma wo free. Wompɛ wei? Menim deɛ wopɛ. Nkyɛnse papa paa deɛ, ɛyɛ Saint Louis ɛna ɔno nso hardware no wakɔ akɔfa atumi de aba. Mepakyɛw yɛ warehouse no kɛse paa no a yɛabue kɛseɛ no ɛwɔ ɛyɛ wotra Toase ɛɛ bus stop a Doctor Frimpong Ɔboa ɛ sorry Toase ɛ police barrier Doctor Frimpong Ɔboaten hospital no pɛpɛɛpɛ a benkum so hɔ no ɛhɔ ɛne yɛ warehouse no ɛwoɔ. Yɛma wo kyɛnsee papa paa T15 ɛde kɔsi T30 solid ne nyinaa bi wɔ hɔ. Frɛ Saint Louis CEO ɛwɔ 0241 90 7600, 0241 90 7600, 0241 90 7600. Ɛɛ anɔpa yi, Nana Abrɛ Abrɛdu nso wɔ fie ase yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ɛɛm odi wo sesɛn? Ah ah ma me nfa nkyea soronko ɛma eh, me nua eh, Sɛto. Okay. Ah, Dimia ogyina ogyina Facebook no so a otie yɛn. Okay. Ɔhwɛ yɛn wohu sɛ wa like na wayɛ yi kakra de ato hɔ no. Na Okay. obi wa comment na sɛ bi yɛ kɔ so ayɛ nkɔsoɔ. Okay. Ɛwɔ nti anɔpa yi eh, opere papapa operator papapa ɛna anɔpa Sɛto mede nkyea soronko ɛde ma ɔne ɔmo a ɔmo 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 twa ho ahyia nyinaa mentumi mmɔ ɔmo din. Okay. Bɔ ɔmo twa ahyia ho ahyia nyinaa no yɛde nkyea sononko ɛde ma ɔmo ɛnɛ anɔpa yi nti aa sɛ to mede nkyea ɛde ma Nti wode fa ne number no ma no ɛma me wa. Aa mede bɛma mede bɛma. Na biribi anyɛ nkɔ so. Ɛma aa bɛma. Nti nti Kofkans Electrical nso so ɛɛ Francis ne ɛɛ manager Derek ne Teba ɔno ano ɔno ɔsi ma nfa manager no anka o nti manager mekyea ɔno anɔpa yi na biribi a ɛyɛ nkɔ so ɛnfa ma ɔno deɛ sɛ mede asi mede asi na sɛ biribi ayɛ ayɛ nkɔ soɔ. Okay. Right, meda ase paa. This is the People's Show, Amansan Radio Morning Show with your host, Nyameba Eric Odro Jr. And to you Mama G, Empress. Yɛkyia mo nyinaa anɔpa yi. Nana Abrɛdu wɔ fie ase nti anɔpa yi bɛdi nkɔmmɔ. Ayeforɔ in town. Ɔkɔ yɛ baeɛ no yɛnhu deɛ ɛrekɔ. Nti anɔpa yi bɛdi ɔman no mu nkɔmmɔ kakra ne ahwɛ deɛ ɛrekɔ baa. Megye so obu Nyame ba. Biribi ayɛ bɔkɔɔ. Nyankopɔn ne nananom adaroma, me ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Na ayeforɔ no nso ne ho yɛ? Oh Nyankopɔn adom, beautiful Gloria ne ho yɛ paa. Oh wow beautiful Gloria. Yɛda Nyame ase. Ei Nana, awareɛ yɛ wo dɛ o. Awareɛ yɛ wo dɛ paa. Nana yɛnda ɔmanfoɔ no ase na afei yɛmfa nkɔmmɔ no ntoa so. Eh Nyame ba eh, edi kan mɛma wo ne akatakyie atiefoɔ nyinaa akye. Na Sɛdeɛ woka no, ɛyɛ me sɛ bɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa so ni na Otumfoɔ Nyankopɔn ne nananom adaworoma, Nyankopɔn yii ne ho kani maa me a yɛkɔɔ fie sɛdeɛ yɛfa Asante amammerɛ so ne amammerɛ so de gye awareɛ. Yɛkɔgyee awareɛ, me papa mo kɔgyee awareɛ de maa me, na ne Memenda so nso, yɛde kɔɔ The Church of Pentecost kɔsrɛɛ Otumfoɔ Nyankopɔn nsam nhyira sɛ ɔmma Anammɔn a yɛtu no, biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Ampa, dɔm atitire ne nnipa bebree ba dwumadie no maa no yɛ anisɔ. Okay. And eh, Nyamba, Papa. dwumadie no, meka sɛ me ho andwiri me a, Yeah. na meboa because what I expected no, Yeah. it went beyond my expectation. Okay. Because sɛ mete ha yi, though Mesom nananom deɛ, meka sɛ mesom nananom a, me ne nananom na ɛyɛ adwuma, ɛyɛ nananom atra nkonnwa, ɛnyɛ sɛ me me meyɛ bosomsom anaa meyɛ kɔmfoɔ, no, na mmom me ne nananom atra nkonnwa ɛna ɛdi dwumadie, me saa yɛ dehyeɛ prɛko, kronkron, afra dehyeɛ kronkron koraa mfomsoɔ biara nni ho, na nananom gye twi di m'akyi, ɛɛ Nyame ba, yɛno da nkyɛn a. Afɛre man mu, afɛre man no nyinaa, woba yɛ constituency a ɛyɛ the NPP party, the leadership of the party, meka sɛ the leadership of the party, that's the constituency executives, yɛde wɔn si nkyɛn a, the patriots, ɛyɛ NPP akyitaafoɔ, nnamfofoɔ, ayɔnkofoɔ, classmates, nti Nyame bɛgye nsɛm Ɛyɛ My Beautiful Gloria na sukuufoɔ, wɔn a wɔne wɔn kɔɔ nursing training, wɔn a wɔne wɔn kɔɔ primary, kɔɔ JHS, kɔɔ secondary, wɔwieeɛ nursing training, wɔbɛyɛ rotation wɔ Nkareɛ Government Hospital. Okay. Wɔn nyinaa baeɛ bɛtaa yɛn akyi ma biribiara, dwumadie diiɛ, biribiara kɔɔ so kamakama. Ɛɛ, Nyame ba, meka sɛ mebɔ din a, Woanhwɛ a mɛbubu din no bi ne magya bi but nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a they need a mention. Nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ atwa sɛ mebu wɔn din. Sɛ mammɔ wo din a na ɛnkyerɛ sɛ dwumadie a wobɛdi yɛ though mafrɛ amanfoɔ. 2 minutes 2 minutes na ɛbɛdi ɔman no mu nkɔmmɔ. Ah, no problem. Ɛdin no nwa, ɛdin no nwa. Ma menda Nana Afɛrehene ase. Okay. Ɛyɛ me ara me wɔfa nimpɔn Nana Kwame Dapaah ɔtɔ so mmienu. Ma menda no ase. Though ɔhene wantumi amba eh, dwumadi a ɔdi no because as assistant police commander for a region no dwumadie no dɔɔso. Ɛna wo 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 hwɛ region so a, region commander ni hɔ a wo nso as assistant region commander wontumi ɔwɔ western north ɛyɛ Tarkwa enclave no and na ne regional commander ni hɔ, mo mmienu nyinaa ntumi mfiri Region no mu at the region same no mu at the time. same time. Yeah, for security Ahaa reasons. but ɔmaa ne gyaasehene ɛyɛ Nana Kwabrani. Ɛne nananom atra nkonnwa a ɛwɔ Afɛre bɛsii n'anan a dwumadie bi a ɛtwa sɛ wɔn die biara no wɔn bɛdi ma no yɛ fɛ. Yɛn no dankye a ɛyɛ Nana Sumankwaa Hene Nana Fosu Gyeaboɔ Sumankwaa Hene ɛyɛ Kenya ase number one Sumankwaa Hene Nana Fosu Gyeaboɔ Ɔhene de n'animuonyam bɛtaa dwumadie no akyi ma biribi biara yɛ kama kama. Yɛn no da nkyɛn a, afei ɛyɛ yɛn Member of Parliament for Atwima Nwabiagya South Constituency, ɛyɛ Maa Shirley Kyei. Ɔno nso turu nipa, ɔn sɛ ɔyɛ member of the Public Accounts Committee, nti wɔn dwumadie no wɔn di na ntumi amena anya kwan amena ama, nanso ɔturu nipa maa no bɛsii n'anan te sɛ deɛ ɔno ara wɔ hɔ. Yɛn no da nkyɛn a, ɛyɛ the party chairman, ɛyɛ Stephen Boateng. Ɛyɛ NPP party chairman Stephen Boateng, ɔne ne leadership no nyinaa, ɛyɛ the 17 constituency executives, wɔn nyinaa ba bɛtaa dwumadie no akyi ma no yɛɛ fɛ, ɛne past executives of the constituency, ɛne polling station executives, Electoral area coordinators, assembly members, ɛyɛ Afɛre assembly member ɔne ne ho kani wɔn bae, assembly members a me ne wɔn yɛ very close wɔn bae. Afei nso ɛyɛ mo ankasa me media friends, ɛɛ mo mo yɛ adwuma soronko ɛma m'ani sɔe, one Kwabena Reko of ɛyɛ Silver FM, ɛna one ɛɛ Adwenpa Hene now of Pent Radio. And dwumadie a ɛne w'ankasa ɔhene ba ne akatakyifoɔ dwumadie a modiiɛ de boa dwumadie no, m'ani sɔɔ pii. Ɛne obi biara, ankorankoro biara, ɛyɛ me yere papa, n'adwumayɛfoɔ, ɛyɛ sɔfo, ɛyɛ Pentecost sɔfo a ɔwɔ ɛɛ The Church of Pentecost. Ɛhɔ no. Ɛɛ Sefa Ɔsɔfo Ben. Sɔfo Benson. Benson. Jesse Benson. And sɔfo Wonim has. sɛ ɔyɛ me sɔfo baako o. Saa ho. Ɔyɛ me sɔfo panin paa baako. I see. And. Ofi eh, Cape Coast hɔ baabi na ɛbaa hɔ. Yeah. Sɔfo Benson. Sɔfo Benson Jesse. And he has been our counselor. Ɔna na yɛ counselor from biribiara a ɛsɛ yɛ biara no, ɔhwɛ ma yɛ akwankyerɛ, ma yɛ nimdeɛ, hwɛ sɛ ɔbɛtoto nneɛma ama biribi biara akɔ so kamakama. Mpo yɛwie dwumadie no nyinaa akyi nyinaa no, sɔfo ani da so di akyi. Sɔfo Benson ne ne yere ɛyɛ Mama, yɛni sɔ dwumadie a wɔn adi de aboa yɛ, wɔn mpaebɔ, wɔn afutuo, wɔn akwankyerɛ. Me ne me ho kani ɛyɛ my beautiful Gloria, yɛni sɔ pii. Ansa na Nana. Me ankasa me sɔfo ɛyɛ ICGC Abuakwa Makro, ɛyɛ Reverend Thomas Tando, ɔne ne ho kani ɛyɛ Lady Tina, ɛna the church leadership of ICGC Abuakwa Makro ne the entire membership of ICGC Makro. Onim sɛ Mrs. Caro, Caroline Mensah, ɔyɛ me church member. Oh wow. Ɔyɛ me church member Enti na paa. no ɔha mi ya. And Saa da na mi wɔ exam. we are No, very yeah, saa da na close. mi wɔ exam bi. Wɔ efiti Thursday ɛna ɔstart yɛ ɛ ɔ no kakra no asɛn nneɛma na mɛ sɛ me a mɛ tie afidie so a mɛ yɛ ho adwuma no. O sɛ nneɛma mɛ te sɛ deɛ asɛ mi nim deɛ ɛkɔ so. Yeah, wafa me sɛ me nua bɛrima prɛko pɛ, me nso mafa no sɛ me nua baa, and we are very close. She is very good. She is very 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 good. Nti Mrs. Mensah, m'ani sɔ dwumadi a wadi nyinaa, m'ani sɔ paa. Nti Nyame ba, Papa. Meda obi biara ase, obi biara, dwumadi obi biara bɛdi, and let me recommend these guys. Aberanteɛ bi yɛfrɛ no Emba ɛwɔ Afɛre. The guy has been very tremendous to me. Saa. Week ni mu no, and ɔhene ba sɛ wɔwɔ hɔ a na obi bɛfrɛ wo sɛ, "Oh, I'm around." Wopɛ sɛ yɛyɛ rounds biara, frɛ Frɛ me. Me. I'm available. And rounds biara meyɛyɛ biara, me ne saa aberanteɛ wei na one guy yɛfrɛ no Miller, Gas Miller, a wabie printing shop ɛwɔ Afɛre bus stop hɔ a. Ɛha ɛyɛ abandoned printing shop, and these guys has been very tremendous to us. Yɛni sɔ, me ne me ho kɛn, yɛni sɔ dwumadi a wɔn adi ne paa. Wa. Nana. Feel the heat and catch this show. Amansan Dawuro Morning Show live on Katakye 94.9 FM. With your host, Nyameba Eric Odro Jr. Obi Ɛnyame ba. Ɛma so ne yɛn na. Ɛɛ Nkae. Maba yi deɛ, mintimi nkɔ abira memfa politics baako mmienu, and ma resume fully on politics. Wa resume Say, fully. Honeymoon am Sɛ nkɔɔkye already. sɛdeɛ yɛyɛ yɛ nti nkɔɔkyena yɛbɛdi nkɔmmɔ o. Yɛni nkɔmmɔ baako mmienu bi. Baako mmienu. Aye. 3 minutes o. Oh, 3 Wetin minutes. de adi? Wetin de adi nkɔmmɔ. Okay. Mate. Ba nka mɛpɛ sɛ mɛka NPP mu asɛm. Oh, no problem. Mɛpɛ sɛ mɛka Ah, wode NPP wode mu asɛm. yɛ ɛne yɛde yɛbɛda ase yɛ saa. Mɛpɛ sɛ mɛka NPP mu asɛm, ɛsiane sɛ yɛse ɔbɔfoɔ no deɛ, ne nam ho ne nam gu gya so anaasɛ ne nam ho gya so. Sesei deɛ NPP asɛm na aba, nti mesaa yɛ NPP ne mapan deɛ na mɛka NPP asɛm in respect to ɛyɛ yɛ presidential primaries a yɛreba abɛkɔ yi. And so far, nnipa num na ɛyi wɔn ti pɛ sɛ wɔn run as flag bearer ɛma ɛyɛ NPP amanyɔkuo no, and any of them is capable, is competent, is viable sɛ obedi amanyɔkuo n'anim. Nanso baabi a amanyɔkuo no aduru sesei no, ɛyɛ baabi a yɛaduru sɛ etwa sɛ yɛyɛ very careful with nipa a yɛkɔ akɔyi ne so mmedi amanyɔkuo n'anim. Ɛnyame ba, obi bɛka saa de na meka se deɛ nti ma meka ne saa ne sɛ, since 1992 a yɛ started the 1992 constitution sɛ yɛde bu amamra ɛwɔ ɔman mu ha no, 1992 yɛhu sɛ ɛyɛ NPP yɛwura Adu Boahen ɛne ɛyɛ ɔmanpanin dada wɔnya no baabi kɔ Jerry Rawlings ɛne wɔn a ɔkeka ho na ɛde kɔsi ani fofie anto ata ɛma NPP di nkongo. Yɛdi nkuguo no, NPP yɛ sɛ ɛyɛ stolen verdict. Stolen verdict ne kyerɛ sɛ aba ne deɛ NDC foɔ ewia yɛn ampa. Nyame ba, mi sɛ obi a watena pata ase a wanyini biara nim sɛ ɛyɛ mɛgya Kwame Abradu na ɔdɔm NDC amayɔkuo. And pata ase, mekyerɛ baabi a ne yɛte a ne wɔn a wɔte hɔ no ebi tie no mbɛhu na osane KSTS aseɛ hɔ ɛde kɔ fam abɔnsa efie bi wɔ gyata mmienu esi anim, efie hɔ na ne yɛte. Ɛnna ntina tatu na m'ani afi mehu dwumadie yɛ papa mo de ama abatoɔ no ɛfaa so. And after 1992 na yɛkɔtwerɛ the stolen verdict sɛ NDC foɔ awiaeɛ no, prior to 1996 election, na ɛsɛ nka NPP present ɛyɛ Dr. ɛyɛ Adu Boahen biem, nanso NPP focus gyina sɛ daabi, ɛsɛ yɛde ne si nkyɛn, ɛne ɛkɔfa yɛwura John Agyekum Kufuor, ɛyɛ mmea me wɔfa, ɛde ne baeɛ. Ɛyɛ John Agyekum Kufuor baeɛ 1996, ɔkɔɛ no antentam. NPP hu sɛ no yɛatɔn no, n'anim akeka ɔmo a ɛto aba n'anim, n'anim akeka amanfoɔ anim, nti ɛyɛ 2000 yɛn san fa ne nkɔ biem, because prior to 2000 election ni say Nana Addo Dankwa Akufo-Addo was a formidable candidate a na amanfoɔ nim sɛ, oh, ɛyɛ sɛ yɛto aba ma Nana Addo Dankwa Akufo-Addo because wɔ lead ɛyɛ demonstration, Kumepreko demonstration. He has the support, otumi mobilize nipa, nti atwa sɛ yɛde Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɔ. Nanso amanfoɔ no kasa, wɔn kasa kyerɛ NPP foɔ sɛ daabi, mo de John Agyekum Kufuor aba, n'anim akeka amanfoɔ anim, nti mo nsa ne nkɔ biem na mo de ne kɔ a ɔbɛwɛ ne ɛnma yi. Nyame ba, obi wɔ follow Ghana politics biara no, ɔbɛte nsɛm kan yɛ kɔɔ so, ee, John Agyekum Kufuor ntumi nya president, onim kasa, oyɛ sei, sɛbio sɛbio kan to the extent sɛ ee, obiara ni Asanteman mu obetumi di akonnwa bo sɛbio ma bɔ mu so yɛwura Otumfo akonnwa so da. Nanso yɛkɔɔ 2000 election, John Agyekum Kufuor ɛwɛ ne. After 2000, yɛwura John Agyekum Kufuor bɛdi 2000, 2024 kɔɛ 20 2008 na ɛsɛ wɔtwa ne two terms awie, nti etu obi foforɔ ba, ɛna ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo bae. 2008, Nana Addo Dankwa Akufo Addo kɔɛ, wɔanwene. Ɛka 20,000, 24,000 votes ɛyɛ sɛ nka wɔde wene, but wɔntumi anwene. NPP foɔ yɛ kɔ gyina sɛ daabi, aka kakraa bi mu awene ade, nti nneɛma ne nsa nkɔ biem. Nti 2012 ɛsan meyɛ de Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛsa akɔɛ. 2012 ɛne ɛkɔnya a ɛyɛ the Supreme Court election petition a yɛkyerɛ sɛ NDC foɔ awia ɛmaa yɛ kɔɔyɛ. That was the second time a yɛwura Akufo Addo kɔɔyɛ yɛno na antentam. 2016, meaning sɛ yɛwura Akufo Addo kɔɔ three times. 2016 na yɛwura Akufo Addo, Ghana foɔ sɛ, ah, papa yi wabrɛ, wapere akonnwa akyɛ, yɛmfa ma no, ɛne yɛde maa no, ɛna wabɛtwa no 8 years awie. Before 8 years na ɛyɛ John Mahama aba abɛtwa one term a one term no because of sympathy vote. Sympathy vote na meka no yɛ because of ɛyɛ John Mills. Wo owu yɛ ho sympathy vote ɛna Saa ɛde na maa wadwene yɛ o. Saa na ɛteɛ. And after that yɛkɔɔ 2016 no wanwene, ɔbaa 2020 wanwene, 2024 na ɔbɛwene yɛ. Sɛn na meka akosi? Nana yɛ nwie. And wohwɛ a, apart from Jerry Rawlings, obi a waba abɛyɛ Ghana manpanyin biara no has not win the ticket, onyaa presidency no on one ticket, sɛ wakɔ baako na yɛde ama no, ɛnsii da. Bebrebe. Nti sɛ monyɛ dɛn? Ne nyinaa, asɛm a meka nyinaa ne sɛ atuo ahene asia ahenefoɔ wɔ NPP mu from national to polling station, yɛsrɛ. Aba no a yɛkɔtoo no 2024 no, nhwehwɛmu ama yɛahunu sɛ ɛnyɛ Dɔkta Mahmood Bawumia nti na ɛmaa yɛdi nkoguo. Yɛntumi mfa nkansa no nkɔbɔ yɛn wura Dɔkta Mahmood Bawumia nko ara. Nkansa ne yɛn nyinaa, enti ɛtwa sɛ yɛsan de Dɔkta Mahmood Bawumia san kɔ bio. Wɔno na yɛatɔn no ama Ghanafoɔ ahu no.